ho a yare ebi ho no ma edam wom etwire wom yare basabasa wom enti omudi ka cheke abusua no a abemande emu ba ababeto omanim no ye hwana sa abusua no ya abusua omudi omu ni ya edam no nkeka bia ni ho a ansa no matu anamon akoba na wofo eho na omudi akwakoto animu se ye ba sumasi asu ohunu mobayi enti nka ye ba besre ahwese kwa da ho a okay na nka mamere kwa sa no nete na enai ya se Kristo suma ba enti ye sei ye nsura de biewu ye mfa bibia nso nya adwuma lady enipa nhyɛ no nso se abusua bia wo honhom a ewo abusua nom okay abusua bia honhom adi animu enti o kenka Mika chapter 4 verse number 5 o se amanaman ni nyina nante wo nyamedin mu o man bia nante wo ni nyamedin mu okay what you say o man bia enante e wo ni nyamedin mu na se o man ni nyamedin a ene ene wo abusua nso nyame okay ye wo kro bia nso ni nyame okay ene ye wo abusua bia ni nyame na se ye ni nyame ba ko dabi enyame ne doso what you say enti papa no ene maame no anase papa ne na yire anase papa ne abe ne ba no bema no okay e wo fa ase anase ne wo fa nom e kokopre na o ma kokka ho asem ya ka ho asem na se kwa da ho a ansa na o mu de ababeto mba nanim se ye kwa na kwa da ho na afa o mo bisa etira de on bagie na afa ye de ababeto bema no anim na afa o ma ye ho ntotoye na ansa na o mbe ware no me pacho na o mu woni ema bia ye gie na enaya nko aware no ne kwa aware edo so bebre nti na yayi aware gya ye no nko ho asem ne ye beka okay na wonim lady enai ya se Kristo suma bu internet bu ye ede boni mom na ebre ye okay ede oha no oseye e na ebre ye okay na de ama aware gya ye eba nyina ne se enkane no sanka ba ma ko hunu oba woni hu kwa se woni oba ne koda dabi na ya respect abusua ne nsamanfo no kwasem ya gitum se abusua bia won nsamanfo edimu na ya nsamanfo nso omu so omu wu afra asase so na nso omu nwui okay omu da so te ase enipa nhyɛ ne nso nipa wu a wɔnwui na mo ya da no wada ɛyɛ house na nipa na change keke okay dia mametime kasa yi ɛyɛ honhom na mametime kasa sɛ me wu a ɛyɛ honhom na afiri me mu nipa dia we yɛ nete ɛbɛsɛi honhom no ana okra no onwu dabi enti ye ogidie sɛ ye nananom owu na nso mo da so te ase okay ɛnu nti sɛ ɔkɔ nsamanfra wontimi kɔbo obi din wonana bi din na obi onim fom afro nanana fra samado obeba ka bibia abra wawu kro ɛnu nti na obi timi da wɔseme so da na me na nasemasi na obaba ka kyem so de bibi sie wɔ ha wo bekom na baabi ɔkyerɛ no yɛnkonkon na ɛnokore enti yɛmisa sɛ nanana obeyi ne ho adi no wawu ana so da so te ase yes wawu dada what te ase wadi ka wu dada nanso ne kra ne da so yɛ adwuma honhom ne wɔ hɔ what you say enti abusua bia respect ne nsamanfo okay at the same time abusua bia so wa honhom a ɛwɔ abusua nom okay enti ne se age aware a na yɛde anidie ane obu ɛsɛ ɛma abusua ne nsamanfo ne ahonhom a ɛwɔ abusua nom okay na ɛnai die enti ama aware gya yɛ banie abama ne kohunu oba no a obi timi si obi o Facebook so no na start empratwe on betwem press abra bema no na asane ma oba no na wo fo krompo nim se na mpra ne asomasi ana obenten on betwem press empratwe no no na nyinsa abam oba ne se menya ready bema ne se enyamea na oba ne de ahomete no akwa nyinsa na to agu so yi to gu a ye wo akasa babu obi e na na mabu ato ansa ne ye beto ye okay ya se nsamanfo mpo pedodo na nyate na ya ate asefo entity oba ni wabusu ofrim okay ena bema no so awabusu ofrim okay na akwara bi oba bia no we believe in reincarnation papa me ba fesiwa me pa cho ye be bia ya phone line no e de atum ebra ne so eso a me ka cho na emom ye ready se number ne ye 0553 011926 sa number no e na ye de bebie atum na ya hyene so se ya papa odifo oye adwuma e wo kuma se sokoban eho e na ya so ye ewo enti se wuhia papa ne line no ne 0553 011926 wo frɛ odifo a oha bi ada oso bia
eja be fa ne so ayama me da wase papa yenko yo lady me pacho be da se ene akwanya wo de ato oma me pacho otie ni bi a wotie me mo a mo ye nwumaku akese no ya per sponsorship enti wo pa wo beti wa ba sponsor na ya bo adwa ton de ho da wuro e de ama platform na ya wo de a me da se na lady de na make no abusua bia respected in samanfo na enei oba ba metimi koshi oba wo internet so obi timi shi obi wo dwem obi shi obi okwa ho wo shi anu onim na seda enso ofa na anu onna akoda what you say wonu oba bi ekokoda wonna konya sexual intercourse makwa konya sunsum ayonkofa what you say abra wo mu abusua samanfo wo mu mama ne enu wo mu abusua na hohom so de ai amane afei sanyin san koba mu a ebia na nipa na wo ba no ebia na firi oba no abusua samanfo ni bi ne yayi ne so onya dai omra ebi kura na wo ba yi wo be wiase ni petitru bi obetiwa ba Ghana mampani obetiwa ba sikani obetiwa ba nipa obeboa society no but a sense ahoboa nyanso ya yenya nyia se yakọ warranty no ubawo se oba na kwakọ yin sana to ogu at the moment abe yin sana to ogu no oba na busua samanfo ene be ma na busua samanfo ni di yawo sa ada ne ade ni pa ba busua mu na makum nipa no omudi yawo se eya omo ya se samanfo ni di yawo wow se nipa na wo ba asase so ya ma na ni de enso yakuna to atwene enti ensamanfo di yawo at the moment ensamanfo be di yawo pe na hohom a wo oman ni mo no omu nyina so bu afu wow enti basa hohom ni de abufu a eche so e de to be ma na oba no so wow what you say ahohom de abufu a eche so e de to be ma na oba no so enti kobasa na da ne no me e de aba to be ma no a wonu oba ne koshi aye papa na me pa cho ebia na omu hia mu kwa wa bra omu anware na nyinsen ba mu ena separation bae obi afa ne ba bi fa ne ba bi omu akoyi nyinsen na gu so sa be ma ne konya oba afoforo na oba ne so konya be ma afoforo a ensunsanso bi betimi aye adwuma ewo ebra we yakọ ne kwan omu anware ensunsanso bi wo ho ana let me pacho any nice question obisa me pacho ensunsanso ho pa okay obi bi oyinsa to ogu bia ensunsanso ho no anu odin so yinsa to gu a etese wa ti nipa to no atwa ne mene wow I'm telling you na se onye nipa yo odoma nkoma nsa no adwuma papa me challenge you se sabre no nipa no onye nipa ebi abosumi mi baako bosumi mi enu me wo chere me na aye moja makoyi na to agu a me hu mfonso bia me pacho tie onse one odwane occultic societies no okay ebinim de enkwada nketo a yanyinse wo mo okay na yanya nwo mo eno mo de ye rituals e wo ho okay ba me de menye bi ebinim ye ba me de menye bi okay enti at the moment oba ne bebie na no se menyem wonya kasa menyem nko ade anya aboa no wanyinse no eye nipa because moja na na 10 be ye nipa eye moja na na mayen ya be your body okay what you say enti at the moment ya be hwie sa moja na to ogu no enti so achi nipa to no atwa ne mene wo kra ye dangerous kra che obi e wache obi twa ne mene wow oh yes because akra na wo ba no wo hu nanim se ne ho ofa se ne ho otan wo di abufuo akoku no oh enti wo ye dangerous person okay enti at the moment ya betu sa na mo no me pa cho oba be ye no me ti be ma ne ye no me ena oba no so ye no me okay so omumi enu anware na se be ma ne ko ware ne oba no so ko ware a me pa cho nso so de bani be ma ne betu akwa ware oba bi asomdwie ye de asomdwie onya bi wona ware yim wow oh yes na se ntokwa bebre ekoso wa ware mu na na eya hohom na wo man ni mu no e de abufu kase adome sa be ma no etu bo se be ma bi ho a onye oba bi a oba na sade obebo na ko homa bibi oba bi a oye ne kama na dada na so hunu de abeye okay na ware no agu ebi wonu mu a aware na asomdwie nim oba bi so timi kokko ware afọ ko ware wie na be ma ne so onwoma no a afa na wo ma biu what you say oba bi wonu mu a enum ye da no so no wonya de ho kofam ne say kim na oba ne no me na aba be kan enu ne ye de hyefi abayifo enti me say ade bi wonu mu a abayifo so ye anema jimi mompa piaro te say de skadwanya me kase apa piaro a da bia me kasa ma agai obo ne ho dawuro me bo aja ho dawuro enti nka bayi nso abayifo wo man mu mo so mompa piaro bi na nka ade bi wo de hyamu a na nka mo so ba bonte se wo de ye ni mo hwe na so jimi nti me ka mo nti
ye hia sunsumu na metumfo a mo se mo mfa enema jam baka enti lady de omu nyina ne se ba ma no etu nyinsa tugu enye oba nko na etu nyinsa gu ba ma bi wo ho a no ono na mo oba ne sika papa me kai se me ma me bia na me ne tie pa wo ye sofo ma me na onyinsan sofo kase pa wo my Ghana mo ni ne nete onyinsan na woni se onyinsan ye na wo wo ne ba first born be ma wo wo no eni be se 2 months or say 40 days edi ko 2 months ni mo 3 weeks no na papa ne ma ne onyinsan one ne be dai na onyinsan nyinsan ne ba ya pe na sofo kase ne ka kire nse kokwayi nyinsan gu wode wo hyeto maame ne so saa maame no ekoyi nyinsan ne gu maame ne koyi nyinsan ne gu biem na wo ne te kokra wo na mabiem enti maame ne bre na so lucky ye ne ko sia wo fie bi mu aye kwotena na ajafa wo so e ka nsem mi kire no eboa no wo mpa bom ye ne mama no e na o ka kire nse ye firi ho a nyinse beba ampa eni be se 2 months 3 months kura ebra ye free one ye ne no mene ne di sa wo so saa ye ko ampani ampa na agya dom no ne be ne nyini enya 10 years e ko 11 years na wo na bi ma da bia programs akase bi on be ye bia na ma me ne tua sika obo afore ne nso enne asem ya wakan na ma manwu se sa wuyi moja bi tugu a esunso aso bi ba wo so aso twe da ho wow one mark is house of the na me pacha papa fantuja ye me bia ye fun ino 0553011926 wo betimi afre sala yi so abadwumadie so sa wo adwenkyere bi ana wo nka to so bi ana se bibia menya nsafo betimi afre ebra ye hwe dwumadie me da wase papa ye nko lady me pacha saki ya obi yi me ka no correct o se enne asofo odi bone e cha asore ma I'm telling you upomu mu bo adwaman kese pa ya asofo bo adwaman papa se bia oba no ompe no but ni sika wo de be support no ni ministry ana form bia ekura na sof maame de wo form sof maame de uhu na ne body ne ne color on se ni enti amesumi hu se ebia ye bompa ya ye mompa ye bompa ye pese ye panipa ne to ye panipa ne kala na dwuma bi a wo ye sika bi a wo ye nti be wi akire no ana nwum bi a wo to nti sof maame de wo de nwum to boa papa no nti mo wale na ebe boa me hu bebre a sofu bi a ware sof maame bi a ene sof maame na sase no wo boa na nwum to mama ministry ye kese bare kodu ba bi no yi sof maame na sinchen wone ne wo ba ko no yi maame na sinchen a na maame na nyini che papa no nti ne papa na be hunu se sa na ne yire no wanya ne class enti wayi na sinchan a ene one small girls na era ne enti mi hunu se esan se yenye mompa ye na yenya otwen na yenya sutie ma nyame a ye ne namti no na yedi yakono so eno nso ka ho ena ma saade ne nso eti mi ba me da se papa lady mama nka asem bi wo ha me pacha ne submission ode atom ya number ne ye 0553011926 ubetimi afra abadwumadie ne so 4:6 or say for lack of knowledge my people perish okay nimdia me man ni enti ena oyera okay na enani panti afutuo ye ni counselors 02 ena enipam pese obebre ne ho ase ni wati afutuo eno na ama sa na me ha Good evening. Good evening, Medafo. Udini ba ya kasa. Me kasa fi Swedro. Okay. Asama papa kan ye no kra pa. Na ya ye yin se ni bi egu da ne be den. Lady me pacho so yin nse ne bi ato agu a tumi ba ko pe ene betime de wonfom so ache wo eno no so ne asase wura ne din na me bono me kaska dwanya me kasa ya na nipa bi nti ase me pacho tumi ka na bra me nchen na agya mfa me so na yenyi sa ohaw no emfiri ho na ye reshape abrabo emfa ma wo me pacho me pacho na wen me pacho mo ko ase sokoban me pacho yo mati me dasi. Hello. Good evening. Evening. Medafo dini baby akasa free. Mama mpacha ma hunya ha my why ye de bre na ye adwuma. Evening. Lady want me nkasa mo nyine mfiri so na mo fa from ra why me pacho oba so a ya ntanta me pacho enna kete so na frɛ. Hello, good evening.
Papa pacho yenko. Lady me pacho show Monsieur de be free. Flight Lieutenant Jelly Lawrence oh. Okay. Lawrence can say me or say don't marry a woman with big ass. So be abaso. Hello. Good evening, Papa. Good evening, madam. Me pacho udini baby a wokasa free. I'm a free after. Okay. Mo problem na me kasa. Me pacho kasa papa. Ayi divorce no outside na me. I'm say na so put you fa obi a we yi ni sevu. Na me say obi o so a onyi ni sevu. Na problem na no. Ofenya me a my family na myself. So worry about the problems. Papa, me pacho. Me pacho, Papa fato so. Ebi ane free wo yere. Wo yere na de sa no me no de aba wo so. Enti we de me ma papa kura enyi ano. Me da ase bebre. Ofo from mra so na yemfa no. Hello. Papa kasama yo. Lady, me pacho. Hello. Hello, good evening, madam. Good evening, Papa. Udini baby akase free. Me pacho me kata free panko na free phone. Okay, Papa yanko. Me pese me ba na me de me ho nhye o. Me pacho ye wo kuma se sokoban fa number na wa friend sa number na fa na ebre ne so na pesa wo ba. So ho nhye o. Aforebo na ebo. Me pacho ye ne ye de aforebo na te wo ho no wo ba babo afore 5 million. Me da si bebre. Okay, 5 million na ye sika bebrebe o. 500 cedis. Me da si. Papa yanko. Abusia me pacho me da si. Opani ya okasa ye. Wo se ebi wo ho a wa fanya me. Hello. Good evening. Hello. Good evening, Mido. Good evening. Oba fefe na udini baby akase free. Okay. Papa yanko. Yo. Opani kasa wo frɛ ye em se no wo so frɛ afɛre. Ai. Ebi ate ye ne ye. Sade lady kan ye. Ebi a wo wadi hu ni kama. But oba na akofa no no. Oba no onye obi odi ne hu ni. Hello. Good evening. Me pacho me tembe de me ho nhye o. Me pacho me say enchisaye wo ho ne say wo be hu nyame difu a wo be gba afore 5 million. The problem o dey ba no and o be bo ho afode. Wo bo ho afore na eja fa ne so aboa me da ase. Me pacho mate. Pacho yenko. Yo. Opani na okan ye. Wadi ne hu ni kama. Hello. Hello. Good evening, mama. Me pacho dini baby a wo kase free. Okay, mama yanko. Pacho Opeso say. hu ba bi e wo. Me pacho ye wo kuma se sokoban fato so ye wi a ye de baby a ye wo no betu dwade ama why. Me da se me oba fefe. Papa yanko. Yo. On say Saturday we a problem wa. Aye problem of the masses. Okay. Program program ba ko me ye. We aye the most rampant. Opani okasa what you say he is talking from experience. Yes. Oya obi a wa bre ne ho ase asum nyame. But oba no okofa no no. Ebi oba no onye virgin. Dabi. Wanye obi a ne ho dwo saa. What you say? Eya ware enti no abre ne ho ase. Wadi ka agye ne ho. Why to say Timaka dada. Timbaka dada no. Wudi na nimu ehu, wudi na chi ehu. Ukodi ni nchemu de ne. Ade na agye gon. What you say? Enti wo abo bra yi. No no so agye ne ho. Ebi anu me bi da no so dada. Ena wunim. Ena ado ho akofam no. Enu nti na enkane no. Yase so akwa ware aye dai. Ya bisa. Enti na bisa ye. Enti nka unye oba bi na nka abekwa ware a. Po de hunu ni bi. Te same ya meti yi. Na nka ado oba ne dia ba. Me hia picture wo. Me hia hwe. Wo ba opani ana papa. Menye oba bi ampesa nka metu ana ma okwa no. Na me pesa nka hwe na chima me. Na me so hwe ma chima me. Sa ware na me kɔ no ebeboa. Me no oba ne me anu nyina ye spirit no ehia ana se nhia. What you say? Better na de ye nya hu oba ne hu ne kala. Ye hu eto ogu na chie. Papa na wo kan Rollins asem bi wu Na ba no so. Ye hu oba ne kala ehunu eto. Ye hwe oba na nimu a ye wie. Nokre. Ya nwene de ye de na chie. Me ka cho se sunsum hu oden che honam. Oh. Sunsum oden che honam.
but enne no enipa gu aso dem ye ntu obi fo wo kai yo se me Kristo ni no de Kristo ayi ne ho ano na Kristo no so odi na chi no ono ya spiritualist Kristo no amfa canality anya adwuma wo de honhom na ye adwuma enti enne Kristofo na mutie mesramo muntie me yie na mum ye ntu na ma opa yie enkramofo dodo se na timi ware ja ware intense go to KMS say uko KM na me pacho a Kristofo eja ware no every day nipa by 100 timi ja ware aburu kura I'm telling you abo enkramofo ya yefra aware ne ntangu ada a religious sectors no omo ya yefra na so mo ware a aware ne ntangu one minute timi ja ware kese a Kristofo pa ne aso esanse yemfa mra ne hyehyɛ ne amamra nya adwumanti ya the fresh na ko ware Rollins ka asem was it don't marry a woman with big ass but marry a woman with big brains okay ware oba wo wadwen kese na dwemu oduro te say lady oteyi obetimi di aboa what you say okay enhwe oba na chi wo ba bi wo uniform nanso adwe da ne tim otimi de boa ba ma timi sore eye bribi wow wo ba bi wo form me patcho form ye nwe me konya oba no gane de ne to soso wo de to mpamu a eto na wai eto na yira wo ba wontimi mmoa wo wontimi fanim de ne nyansa na samba no kra sometimes bebre ni ehuni what you say oni ni huni ne dem sakatu chese onwene hwe ne de areso wadidi wa men wo jamfra mamu agbu ha e che atomic bomb na di mirika no ko hu oba no me pa cho me enesa me ware a enko oba wo mpai ba se me ware bi da e ma na gu mpai bo e yesu ehu me mobo hiriba me ware bi da I'm telling you me ware oba wa bonti won sum nyame lumba kan sem bi wo se sanka fa kurase ni a wo fa kurase ni ebe betete no emu otimi ebe hunu krom na so obo so dwa ya sense obe fa krom ni because krom ni de onim say wa free dwa dada enti so obo so dwa anya ya what you say na papa wo senka wo nware Kristo ni ebia na Kristo ni na ono so ono wo ye Kristo ni ono so ye Kristo ni na mmienu nyina mo combine de enti na betin akasa wo me pa cho ebinim keka anim kire nyame so mpa okay mu ahụ me kan sa me da se so wa correct me sa enyi wo nyina but some are pretenders okay wabekeka nanim asif so e Kristo ni wo som nyame perfect wa ne kofie hwe so be se de twade asi wa no so no enya asem ketwa I'm telling you enti enna aware jaye bebrebe no eye for lack of knowledge memma ne hwe eto memma ne hwe form no odimirika no akwakoware wo ka asem bi acha na wonfa what you say enna date ya de hira ware yeso date ya de hira ware yeso enkane no na nke hira ware yeso memene dawo dabi wo hira ware yeso memene da na ware memene da ware no probability say betimegu no high ntinanka aware ntimi nkwa wiye da da ban ada de hira ware yeso there ka perfect fiada okay what you say because sum no hwe fiada so no your friend Mother Venus okay wo ye obi a wo ye odo okay wo sanso wo sika pa okay wo ye spirit your friend Venus okay Mother Venus one wo di efiada so enti sanka wore sa da no mu a ene ka perfect na se efiada no enti se obi kokoje aware efiada na memenda okoye ho ade na papa no nsoso no etise papa chonka ni nyina mu no abusuan kan yie mu no enka efiada anasa brada okay efiada anasa brada ene ye ware okay ya ware memreda dabi ya ware ya wada ya ware da mu bia ida sa brada anasa fiada ene se nkoda se ni ware na kwasiada ne so aya dabi okay ya ware sa de se ni mu bia na wo ware brada no anasa ukuada fiada ne wi a kwasiada betimi akoda nyame ase wa eno de eya wo som da okay eno enyi odomanko na ehye ma wo okay eya wo na wo se meto da we asi ho se me de kosom okay enyi odomanko de da bia ene da enti sa dwoda na so besom odomanko oho bre bia be fro odomanko bia why ready okay to odomanko nhye da si mi obi so obi emfa nkwa sore eya religion ena ehye sa na ma yen ena edi so what you say papa we final word because your brand no the brand me pa me da say me final word ni oni pa bia wo tie me na wo aware mu problem ebia no wasu ache ebia eba abo aware mu asomdue ebi ni ho tama wo ko wa na nkasika wo ho na nko adwuma ye kama ba free so ko ware ye wo nto wo da yare wo hia ahokere wadwuma asai
obi anan ko yo adoye osere kire krompa afa wo muna ho obi ansere kire obi o me pa cho wo sa problem bi a me pa cho ntra wo to so tumirika na bra me wo kuma se sokoba petuda fa mirika na bra na agyan fa me so muaw ne emreki sa ne manama wo me pa cho wo ba me nchen a me pa cho ha na wo de ba no eno aforebo ne yebo ya bo afode we de ma otumfo sikadwa nyamekese ya brodi friend Yashua Hamashiach tieniye enti ya bo afode 500 cedis e de meja na anya de afode reba eno me na da so ne ya reverse no instead of eno me no ne ada ne nhira e de amawo na afa abrabo na ni da ne butu ye no ne abo soro ne asase mpaye na wo hu ma ekutemu de atirimoden ade wo how to aware no so ana wa brabo so no ne ya reverse na afa amanhira ne nkunumdie aba na wo so ahoto atimi aba na se aja fa me so boa wa me pa cho emfa dance ni na de mirika na de dance ra edai aba me pa cho me ha wani aja nhiraw aja nyo kese me pa cho me number ye 0553 011926 ebia na be frame na wa nyame me pa cho anya mistake me pa cho me yire ope chemicals ana me mano enso ye d4 o mu nyina ope chemicals obi obefa me number we 0553 011926 obi obekuta sa line bia wo frame so oba na be hello en kan chense tumirika fa phone ko mane wura unto phone ma me da bia me kasa asemo yi enya atemdidi na medi wo me pa chew tie ni ye pa na respect protocol no because o ha no bra wo ase na agya fa me so moa enti obi obefa call ni bia bisasa me pa chew me pese me ba ho eda we na me ba enti nhye wo ho ne sei enhye bia wo ho bia wo beba afode 500 cedis ya yanka ne sika 5 million ukuta sa ska na tumirika na bra mempo obi oba begyina ho papa de medie krompo aden me pa cho de obedi ade a memfa ha obi anto so no atena se obu aho na se wa ho boa so a na ademirika no aba na ya boa wo na wo so wanya danse me pa cho me ha wo nyina ani me okuma se sokoban petuda me okuma se sokoban na me ka petuda na obi nim se ye wuram me pa cho sokoban ekuro kase wo bronu bebre na me bronu a me wo so kuma se sokoban no ya fra no petuda me pa cho ni baby ani achiri kura so dim kuma se a adum ahodwo da ban sokoban ani achiri kura me pa cho me ni signboard me signboard anam de atodwa na 0553 011926 me signboard ano no etu nya frɛ na obisa sɛ papa hefa no mefa ka hefa no me drive a mefa me pa cho ye de da shiri nyina be mawo no otumrika no aba efi juada kosi memreda me ye emergency counseling me pa cho one what decide search no beba no o kira me ni bre o kira me wo meeting enti kira de me ntumi ntenase but apart from o kira eda bia ye da kwasi ada pa nso na me tenase kwasi ada na sunsum no ye adwuma kese enti me pa cha so hia me a tumirika na bra kwasi ada anasa eda ne mu bia obetimi aba me pa cha me da ase me pa cha ne de ekwa so me de program ne nyina ba wie lady ahenti me se me wo bia metimi a chia na me chia obi a wo hwe me chia me ankasa me ba na ajeyi machia ejabo aje machia me sofu kuma David free enne ne yere enne ma enne busua na fe machia me yankasa me ma me ba pani afieska machia wo na ma come ba otwato na nana kueska na machia wo na machia me director famous ejen shraw na onye okese me pa cho machia obi a wa wo dome ne wa wo ta me ejen shraw obi bia especially mo amota me no ejen shraw mo na o ma asomdwe mara yentem me da se Meda wase ya di dwumadie no ebesi ewa ha ya sori so a mi ankasa mi piesie kofi asubonten na eba kofi echiaw eja won hye ode no nka ho ate no ma akukuduru abetimi dia ye wadwuma eja nhyira mi chia Everlasting Power Palace members nyina eja nyam kese ochina same time 5:30 to 6 o'clock Tete Atimpon dwumadie meda wase Lady Bex ene di dwumadie ho chia me eja nhyira obi bia meda wase bye bye. Abisi waje bre na wo hweme me dia ne skadwa nyam kese odoman kuma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron ene me ana odoman kuma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emrew asomdwe nsɛm a me de na ma ene sɛn odofo